Utinyamenasia ede. Entra nyamenasida odo. Ene de nyame. Enya semfitwa. Nyampa ene mitimi sawa Asɔre saa na de na kyereze. Ene no ene mesane. Koyie Di agba su dem se kyredin mi fa am se niema koyie na pa. Koyie akasa. Oh, ti we de entamso. Odo da bia de am ka kye o se di nyame timi ye ne ebi ni o. Oh. See, we did 500. 200, 500, ni. See, they are meeting me here now. So, yeah, dear, no. If you had dear, no. What's it? If you had dear, no, get a bit so near my house. I mean, if you had dear, anything. And you didn't answer make a fat. Oh, true, as a man. Now, why should that two? Crazy. To go and say, baby, some come on, and I'm saying, oh, can be na papa penimu ani tiri me akudwo ono so ne ka to obetimi dia banya ayi wo mu no na o ka bibi wa ha no se o ti bi odo to bu ase ti ni kakra de o ti na ko hin enti mira fi ha ure bi fi ha bills ana ase fi ha bills asabe enye akode na ne ri tua fi ha no bills odo to bu ase as wo ya mama me kokwa tempede wo ya woni se fi ha ye ka bibi ya no nya bo ti na choma me nkasa mira mama nkasa wuti fi ha wo kaprema wo tehuma wate efi ha me na mitwa waterbill me na mitwa danka Asɔre ye ti nyina mi Sika e na ye ni chance na enne affordable aba na mi ti bi me ti me ka fruma don't sabi sa una utua fi ha no library waterbill enti bibi ntwa ye enti mi nka oh we nya asam also wo kan asa wo ya ye hwehwe ni mu Bible na no say do no say only so far someone that can sell. Oh, me ras we are too difficult. Bible na say your castle pan odidi asampan. Ni nyame nipa na edi nkomo. Mare mfi hu me dofo. Me mfi me na say na me kan wo say nyame say trust am say your castle pan odidi asampan. Na say me bi ni me dofo. Chokro no me nu me ni ya gidie no. Wo say me mokro no. E tu person say me konfana. Anya krono na mde to so na nsi de yense bomu eti se de se bi ye wie bibi afiri nyame ayewa mu so e ba ne sa na nyame na ase amatena mfie bebrebe mu akwankyere no mi ade na nyina ekwa so atwam ta ba ya ko bo na ade ahwe nyame anim odo na ye ma bibi kakra wo ya batu esintudua pedofo ma nyesa be ma pa ka wodie ye kan say ha eti mutu mo ni nya de kakra we eti o be suo gu me so ana say anya kakra me dream ya heaven na ebako you don't want to make it in life ya heaven na ebako na me dream when you serious of person wo bobra adam bi na kasi ya hwehwe no wosoro anya asase so Eda asem bi tire madwen pa madwen wa mente ase ye kwa Asɔre ya every Sunday bi to collection na sof maame ene sofo ediska na abafie ansa na yakɔ na yakɔ akɔgye me hu ni se emwa ɛwɔ sɛ ye bisa wo mo na won so de na wɔka fa ho onim on se ye ba nyina ma ye din yeah we ade a me dwen ho adwen ho na me ntie ne oma bi ase tiase enti me gidi ye se ye kɔ a ɛyɛ se ye be bisa wo mo ɛno kɔ hu ni enti omo ye sa yes na se de enti omo ye sa na nya de nam ne kwan mu a na yetimi aka kyerɛ mo ye ka kyerɛ mo na omo ntie so a na ye hu ni ebe ye ɛno kɔ wɔ sɛ ye de yi etu ba bia yi da cause ekwan no ye se ne wo twa no onim se na chi achi yes odo to dia obemka obi erenge be na me ehwe na ni nie ni ya to bo ase ni obi o ho de pe no so far some anya me wo sra o so pamacho oh aso pani akwaba mumra ye what do mama akwaba ani ya makwaba ene maba mama ensie trase na yemfi ho hye odmoja ne nsa konta bi se nyame yeda wase ye okese kanfu show din kunkun na animunyam
ɛnɛ dwuma ya yɛba bɛdie yɛn nkɔmmɔ twitwi yɛde ne nyinaa hyɛ waso ɔmra ase bra ne bɛtena pono ti na toto adeɛ nyinaa na ewie mu die a yɛmfa wo naase nni da biara da yɛde wo naase bɛma wo agya ɔba ne sunsun kunkun din mu nti amen. Okay, sɔfo bɔkɔ bɔne nim na yɛn nyinaa nim sɛ yɛbɔ afɔre wɔ onyame fie sika ne ka fie na yɛde ayɛ efie hɔ adwuma ɛnɛ ɛyɛ yɛn nwanwa sɛ yɛwie ya moatam sika ne nyinaa sɛ mode ba fie adan den na ɛkɔ so deɛ ne nsesa yi na ɛwɔ sɛ yɛtumi ba ne yɛbɛbisa adan wone yɛn wɔ asɛm ana sɛ yɛne mu wɔ asɛm anka yɛmma sɛ yɛbɛbisa asɛ the way you see kasa hey ɛnɛ na wo na wo kasa sei ɔda wo refi bebe wo frɛ ana wo refi sɛ ensadwa sɛ ne yɛbɛhu ɛka nyame asɛm kyerɛ wo ama ne wo bɛkyerɛ me ba to boase na wo refi sɛ awurade asɛm ama yɛate asɛ sɛ yes sir sɛ me na me dɔ ma no sɛ sɔfo panyin mama ti awurade asɛm ama yɛate asɛ sɛ obi ba kristo mu a na wayɛ abɔdeɛ foforɔ na hwɛ nneɛma dada nyina atwam wobɛto me sɛ dua ase atwam ɛnɛ yɛate awurade asɛm ase ehu awurade asɛm ate awurade ase sɛ awurade asɛm ama yɛate asɛ sɛ afɔre ɛba ne fie nyinaa no ɛtena awurade fie ni ade ayɛ awurade fie adwuma ba wo de wadane ne nyinaa pɛgye sika nyinaa ɛde aba fie which is not the right thing to do ɛnyɛ bible na so na kyerɛ sɛ mowani wo agya ne wonani ɛnyɛ papa ni na so what discover fie de ti na so wo kasa saa ɛna mama bible sɛ yɛ wɔ nneɛma nyinaa Bible say yɛwɔ nneɛma nyinaa ho kwan nanso so ɛnyɛ ne nyinaa na fata yɛn hwɛ de ɔno so ka mama ni awo yɛ no nyɛ ne kwan so no ɛnyɛ ne kwan so no eti sika no ɛnyɛ me kra ma so mo nim sɛ me fie na moto no so mo nim sɛ me fie na maba ba yɛ no mu nyinaa sɛ ɛso obi kan ma grow wings eti mo ni me rub shoulder so for mama yɛ gyina asɔre wo ada we wo woni me ɔhawa na da so woni musuo na di wachi ɛnɛ eni biem na wo wate sɛ yɛ yi we frim kristo na wo kana ngem na me introduce kristo kyerɛ mo ade ɔmo yɛ mo so what say kwan pa na yɛ yasum ya fa so nti won so no ɛwɔ sɛ won so woma yɛ hu ne sɛ nyame na yɛ som no wotin bibia yɛ anything na wagye yɛ no yɛ so yɛ gyina so na mo yɛ di pese bi kura ma asɔre no enti wo pa kyerɛ sɛ wo ka sɛ yɛ ndi no kura na sɛ sika na yɛ de ba fia de na pesa ka kyerɛ obotaye ne senti a wo disika na ba fie we have every right say this sika na ba fie no agisa wo ka kyerɛ me sɛ awurade asɛm na wo de brɛ no wo afiri ho ɛbɔ wo bra sɛ ne wo sipe yɛ ta asɔre no na wo the Abrahams and the wabaya elder wo fi se yen kokuru wiase nyina fa ma Paul amantem ye ti asɔre enye na me na bai mama mi misa wo nim kwa ye fa so ene asɔre da na esi o abrochire wo nim kwa ye fa so eti asɔre awa no pebi kola kete adai nti wo ti asɔre no na nke ama nka wo wen so mama ni awo yɛ nyina enye ne kwan so no me ba wo ti asɔre no nkyɛn no kra na kyese he me ba mama wada adwen ho sɛ wada adwen ho sɛ mfi me ɔmo se ama sɔre mpanimfo me ntimi bu ɔmo anim tia me na me dɔ ɔmo no sɛ ɔmo papa ɔmo hwɛ me no ɔmo sua me ɔnto so wo yɛ role model bom ɛma ma ɔmo wa asɔre hɔ no mo enti nneɛma bi ɔna me ka kyerɛ sɛ manya aburu anu atie me nso wo ntie me sɛ de ɔsi kasa kyerɛ asɔre mpanimfo yi ɛnya ne kwan no sign oh sign me am sign so mo nim se mi fie na mama so mo nim se mi fie na waba oh has it gotten to that level to boase to boase sofo Mr. me pesa me kan asem kakra kyerɛ mama sɛ Mr. ɛma ɔre mfi sɛ ɛbra Yesu gyina afɔre mu kyia no no ɔbaa bi discover too ma na yɛ ne last na woni hwe wɔ no ho ensa afɔre na ɔbɔɔ no ɛso Kristo ani paa afɔre yɛ na ɛbɔɔ yi obi de ne last abatu ofiri ne yaw mu ɛna abɔ afɔdeɛ yɛn ne yɛ check iska no emu duro nye se na teɛ
nti sɛ wanhwɛ nipa ne brɛ a ɔbrɛɛ a ɔde bɛto afɔre no na sɛ wayɛ deɛ wopɛ a yɛni hwee ka yɛgya wo ma nyame sɔfo yɛnkɔ nunti Yesu de ne muntia ne de nunti Eri akwe ne de nunti nyame mu ede Yesu de ne muntia ne de nunti Obunza musuro dinwa ne de nunti so for samwa we bun kompo come chiri a na nne me hwede nyame aye mabra bomu a akuchem nyame wa ye bia mame Ajua my darling Ajua Ajua ne ni sei ede be ba kra na makọ akọfa no yi a du onim ne kasa tenten wo ba kokọ nini a woteme so hwe me buchi aho na proproi aduane bia ni hanom me bai ene o hyewa makobo me ba minim se me benya bibi nam de atoma ya ase me gina pulpit ya chi a me bɔhyew nyina minim se me ba fie na nka me banku ene me nkuruma na nka asete uja wade so enye yi o ma yan hwɛ so ama nipa isi de ko ja ware enye hwe pafram ene asɔre yɛ de nyama so ko yi fine nipa de kakra betu nyame ayowam enya asɛm ketewa o sɔfo asamwa na de amnam ni o ɔdmaja mimfiri wo nase da biara da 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 unyu nase a no meto akoso atena enye no no na mu 500 ni mutu okay obi the envelope bi ehye mu na chese we na expect a prayer request. Lord, deliver me from blindness and let your will be done in my life. And I know a boom compo the cultural no more. Odmaja bebre na uye. Yana na near frano. Umani se who ade bi mu a. They are bawanimi. I commit it on today. Adum nyame show hu animonyam. Ayaresa onchen enewo. Diodi adesredie aba no de aba beto ayo amu no kwanta bi sa nyame eto apenten ne ba onwunu na se a atifia pie ya na afo eye din hwo aso omrase shawhwan monyam o shawhwan monyam o shawhwan monyam o sa usa ni frani ne yare e ma ne sa ehu ade bie mu a diodi na adesredie aba beto ayo amu ma ne hunu ade bie no ma ne hunu ade bie na adesredie nyina no no so no de ka no nko na nku ohu ade ampa ohu ade a wonfa wo na asi ni da biara da sanse kakra wode aba beto ayo ami ya dansi trodo se o gidie kese wo mu ejudi enim so ba show hu animonyam ama na timi a regain ne site adum nyame kɔ ne muada adum nyame kɔ ne muada adum nyame kɔ ne muada oba samwa me be fa wadwuma enim buase de o ma bi nto me da you gidie wo mu se wo be show hu animonyam wo be gina doduo mu enam me so adi adanse ese ampa because of what am Asɔre gidie amenya ne nyame mu no nyame nam ne nsa so amenne me nso so mahu na de bie mu a na ya aseda na ese me de mani din wo gidie wo mu namenim se wo de se de medi nkan kan eto apenten a yesu frɛ wo a ade nyina ye din hwo aso omrase minim so wa ye awie fansi amfam nyame wa ye awie odumonti my brother. No, I'm afraid that's some more. Abraham. Hello. Ada. Nyame asim bi nkan. Yeah. Count me be fi akabe me depa na nka etimi atena ase na yadi nkomo bi kakra odaroma. Oh, okay. Sir. Okay.
Mate ene mehemoni. Why? Mehemoni. Okay, mate. Ene medinya mi jam. Abre. Nipa bre. Abre. Oh, already. Any frappa? Baby, you chum. You chum or yes, Dimo. Rani mi chani frabia or yes, Dimo. Rani doctor, this is my share. The name you are dear pure. Rani call us himself when some share. And then we call us sorry fear. So me the envelope we got to. Donation affordable no more. You already know so. Na ye ni friend bi afi ma brabo so. Any friend bi ara doctor yaka already. Kanse ni na fi ma brabo so. Uka wa wasam so si yemfa we so hwe. So won bi esro first rema ya. Already wa bawa. Emre ni o. Already enjoy me ma me ni free already. Enjoy me ma me ni free. So me din to boy ko already nam so na yi ni free bi afi ma brabo so. Cancel any free bi afi ma brabo so. Sami yare. Father, heal me from every brightness in the name of Jesus. And let your will be done in my life. In Jesus' name I pray. Amen. What? Ade. Yes, sir. What is happening? Adwa Ade. Ade. Yes, sir. Tobo. Jesus. Ofa so for someone. Owusra no so ene wo. Adum nyame. Moja ungu menu ase da biara da ensuo yi amahwie mansuo nkonko yensenkyerani entini biara embuate na mma me dofi wonhuna de no oduma gya se me di nsuo manu a mane nhuna de adwo boko kafra wate kafra je nombe bibia nso nyame ye. You will definitely regain your sight again. That is the work of the glorious one. Nyame amagina die mfie bebrebe no asamo ma me nsansi from the biara da. Asamo mkokuma semse ni o, mkokuma semse ni asamo. Macho. Mumra. Asamo bani fo. Mumra. Na boko de. Ede mi asifa. Edina ya me. Edina ya me. Edina ya me asamo. Edina ya me pani mumra. Yes ye ni o so fu ma me ohunu ba bia ya Asɔre mpanimfo ebe ye dabi mpanimfo Abraham sana. So for na ye dey. All of a sudden me crowd me buy free Asɔre buy ma kan sika wie ma ti ha no ma bra mani komisan kakra pra ko pa mi ti dedabi me bo pitiri sɔre ya me yire
Adia na sia wo so wo hunu hwe na ni so ni bisibisi na mso wani so yo bisibisi dia na mo wani so yo bisibisi a wo so wo hunu hwe ma bompa ye ahira nsuo isu ni ade de amano anom so still wo hunu hwe sorry to us in 24 sorry boko Joyce na chum omu nyina wa ha no omu nyina wa ha Joyce Ni ka no somebody watch ni ya ni ana fi so ka I'm saying that dear and that dear no me kan yo and that dear I just go and after we will say oh if it is an near canana who free say oh yet time who free say who is on now and now so am I do the air drink no you knew quasi a no cassa when your mass mamma has a Sika libre a dawafa it is a wow shamino and ne meaning so decide the actors of mammy ebe ya disua pa asua de you see asɔre dem na ye wo no amanya me fie na ye wo no bibia wo ye bia na fi wakoma mu na ye ensure sɛ wonya animonyam sɛ wonya enkan kwa sɛ wonya no onyame na nkasa de be ma ɛma wani mmre asɔre sika ɛmfa wo nyina nhyɛ asɔre sika mu ɛnyɛ wadwe sɛ de wo ye no ɛwɔ sɛ kyenkyena atwan ɛwɔ sɛ wonya akatua wɔ hɔ no ebia na wo de ɛnyɛ wani ne befra wo ebia na wo de enye wani ne befra na mum de ebeto no ebeboro de ato sofo maami so na ebi so ana enya wonko na beto wo ebekọ akọwasifo nyina ebi se awurade asem ama ya te asese onyame tua ka awo ntoato aso fa wei fa ya adesua sofo maami we de kafra ne mum ne meka che onze wonko afa elder pacho sise sika na emfa nko wai ye tu wo na nka wutie yen a sofo ye tu no fo na nka otie ya nka saa ba bia ye duri ka ye nduru hoda enye yen wonim se enye yen eye nyame asotwe na aba no so etimi nim se ode be ya adesua eda ye nko sofo asamu na ye nko wai nyame nka ho wai sedwasefo no ye ni nyame nka ho wai oni beti nya mu da biara da eto de ede no ne atim na nya se na ato de anwuno no na me bedwane agya na emum no enya adesua mai I know definitely you will regain your sight na unya enya adesua emai ati sorry Sika enya odia ni kwanse e de ensaka se me to ese kwan bia so unyu ayaresa ikoja wa hana e befa mo abetena ho baby ikonya ati so you let your heart be at peace. I'm always with you.